ahini efreti todman kuma ho onyame oba osoro ba asase ono ara no ba ahini emebi so asante maso asante sikadwa firi nyame so asante ahini efri odman kuma ho asante sikadwa firi nyame so eda ya wada afiap ma hankono de okononkon Nabosum yatosum yenu no emu ade dunu nenum asenkasi ebisi asantemem ba ma owu ampasachi odi nipa nam tutubone ewo asantemem yete ne se krobe asante kotoko hene otumfo opoku ware a otie adwaso no saada no obetena ase edi asem se de da woye no na bra opone ya okofie no ena nananom adikamfo de kantankranchi ehia no ti waye na adwuma wie wa asase so enti wo mra de nananom wo meto na adwuma so na eda ya wada afiap ma hankono de okononkon no bosum yatosum yensa no emu ade dunu nenum ena nananom adehie no ene ina ka bi ewu no egya no kwan kura mo ko breman be wada afiap ma hankono de okononkon no bosum yatoso yensa no emu ade dunu ne nkono saa mere no na giase ankobia manwere ene nkoso fikuya wonom wo ahemfie no onom de adesrede edi kan akoto na hema anim se mpanifo se sebe adrebu ya yebo bi pomam enti womayen odehia ya ofata se ofura benwa na odisi utumfo poku ware amen edwada no a ye bosome miensa no mu adedunu na nkono no enna na sante hema na fie ko bi se wampem ohwe mu yi adehie enuma wonom de wonwa atoa koma no no mu baako tie mfa no enten sikadwa so wone be makoku ahini efri hinene ahini brawo yi be makoku de awie ye no yedne ko kire kuma sen himfo saame no na bantma hene baafo owie otosum num enna na woda wo no ma no kuma sen himfo no obi an ka hwe ntia no wogi no to mu feso efiri se ebra no wote ho dada no se wode hye brantie no we nipa obere no ho ase odi nipa ni afei otoso no niema nyina pepe odi no ho ne susu ka ho ba saa no nana ba ntoma hene baafo wi otoso no woma da asebere osebonzi otoso mienu ye oye mampo hene enwusia hene otuabofo kose no ema da asebere osebonzi soso ema nana mama hene wo asantememu nyina ate se asema beni onu nyina so hia onu gi lutum se yini ho asem bia esanse esikadwa kofi no a woyi ni nipa dada esanse no ya ho prapra ya ho brase bunim nyansa nkasa yem ni bibia mu kama enu nti ofata konwa no asante hino nyame ehira masi ko ma de maestre asan makata man besia na meta na sante ni masi ko ko yi paka matma se dia matma mani matma ta su Nanamu naima eni maki hendo. Yes, I demand. See, I don't announce you any mount. 1 year and 2 months I want that. The owner of the Kodo, I am. And I'm to go to me. And you got at the mind. Who is that? Yeah, I don't know. Who's Papa, and I saw it go. Yes, eda juada afiap ma hankono de okononkon ne bosum yatosum nan emu na fuye num ena be ma kokudua eso mpomponsuo afenemu eso akire masiman masin I don't think Oyoko Sino kene pejate Na santima Senta nkasem kankante Oteni boku nananeme Otesi boku ne ajma pambo nananeme Nanajma prebre nananeme No fanu sesifie
Minha ni pokuwa yoto sumino. Senya sumpa na na mlebe suma santumai. Ema santumai mlebe sumumu. Kami ose tuko so sumino. Me bada twa. This man fan no kre. Any mistake. Ma be mo santumai na mlebe santumai.